Jumadi Edi so yi Joyce Meyer namfo nom ne napamfo a ɛwɔ ne soma adwuma mu na afa ho ka. Nea Edi kan me kasa de bia wogi wani a de bia na ɛwɔ mu no na me pese mo adwen kɔso enye aketiada so be kwa humidie mu wato atare foforo ana obekɔ apono to bi ase ɛyɛ de bia da sɛne ɛda bia tie no ɛtɔda honam fam nioma ɛdwoda benada wukuada yawada fiada wotweka o traffic mu ɛsan yɛ fiade yo wododo wo fie na ɛsan fubiem na wo san dɔ twetwe nkyɛse mu na odi akosi bebiesi na akra kɔfɔ no modidi yɛ mu fi na wakɔfɔ twetwum na odi akosi wɔ dodo sɛ nanim dia meka ho asɛm no enti mumu dodo sɛ na ɛtɔda mu ɛbrɛsɛ mo yɛ sade ne nyinaa mo yɛ sade bia hwɛ ne etie nie wo yɛ dan kra wo bɛyɛ enti ne tie ase ne sɛn ame yɛ sɛ mɛte nyama bia ase anapɛ every sɛ me gidi sɛ kyɔsɛm no wo hwɛ mu a enti ase ɛwɔ mu yie enti ase bɛn na wom sɛ wo soro bibi na owura ɛbɛho wɔ bibi ho a ɛyɛ deɛn a wo bɛyɛ san nneɛma yi mu bebree ɛwɔ wabrabɔ mu de bia mentimi nya hwefa tinka menya ho nanso betimi bibi afa sɛde ahodwen ho wo betimi bibi afa sɛne akasa ho wo betimi bibi nso afa Suban ho na ɛno wasɛm na ɛnɛ yɛbɛka no sɛde ayɛdwen sɛde ayɛkasa yɛn Suban dia ɛkɔso ɛwɔ yɛn mu ɛmfa to papa nie na menim sɛ amanfo ahyɛ sɛ de bɔ ɔmo bra ɔmo ɔmo ba ha no anadwo no nanso me hanom kwan kyerɛfo abedi akyire no ne kunu Mike ɔmo ne yɛtu kwan wɔ mra yɛkɔdi dwuma wɔ baabi watena me nkyerɛkyerɛ mu bɛyɛ mfie aduasanum na ɔwɔ saa tirimupo yi bibi a bɛka bia mɛkɔ akɔyɛ a menya yɛ nkasa na obi ateɛ ɛfiri sɛ nyame asɛm ɔbɛte wɔ ha biara no adagye ne mu koraa na ɔpɛ sɛ ɔde ɛbɔ ne bra menya wo te sɛ obi a ɔkono kɔtie Onyankopɔn asɛm a na sɛ ɔkɔfie a ɔnyɛ bibia mfa saa asɛm no ho sɛ woyɛ saa ɛna na wo mmerɛ na wasɛe no no ɛfiri sɛ nyɛ ɔmo a mutie asɛm no ɛna ɛbɛnya abrabɔ papa Onyankopɔn pɛ sɛ ɔde ma no na mmom ɔmo a mode asɛm no yɛ adwuma sɛ yɛtie asɛm no na sɛ yɛnyɛ asɛm no yɛfo a kyerɛsɛm no se yɛn akasa na yɛdaada yɛ ho sɛ wosusu biribi ho a ɛne nokora ɛbɔ abra wo ne me bɛyɛ adwen sɛ nea meka no yɛ nokora nanso sɛ wokɔ fie na wamfa saa deɛ na nkɔbɔ wo bra ɛneɛ na wasɛ wo mmerɛ kora sɛ woba ɛhanom mmerɛ na wode ba ha no ɛmfa so bi amma so enti wei mu yɛ nneɛma bi a wɔsɛ wo ma no ɛkokwaw nanso ɔse anɔpa yi mesɔre yɛ no medwen ho sɛ ɛdeɛn ɛna m'ani nyi ho anɔpa bia ɛna ɔdwe ho sɛ ɛna afei ɔse m'ani ngye ho sɛ mɛyɛ me makeup muni manyama bi wɔ hɔ no ma yɛ nyina yɛni anigye bia ɛwɔ saa deɛ no mu enti ɔdwen ho no se mɛma m'ani akɔnkyerɛkyerɛ no ho na mama yɛ nika ɛna ɔdwen ho no se daabi ɛnyɛ bibia na ɛwɔ sɛ yɛ nika ɛwɔ sɛ mesua sɛnea mɛma m'ani agye debia wɔ nneɛma nketenkete ho ɛno nti no ɔsesa ne suban kakra ɛnyɛ ade a mede suban bɔne ɛbɛyɛ adeɛ wei mɛma m'ani agye sɛ meyɛ wei na ɛnoa ne ade a ɛwɔ sɛ woyɛ baabi a wobɛkɔ bia no ɛwɔ sɛ wode wo suban ne wo nneyɛ ɛkɔ ɛba ne sɛ yɛsesa suban a mebɔ me ho mmɔden wɔ ho sɛ ɛnyɛ hwee a wobɛtumi akra wo podcast no baabi a wobɛkɔ bia fa phone no tua w'aso na ma me ne wo kasa da mu no nyinaa wobɛnya suban papa gye me di ɛmmerɛ Onyankopɔn de ne nsa kaa me no na me suban nyɛ koraa na ɛyɛ paa nkasa sɛ mɛtumi ahyɛ me suban so na memma no nkyerɛ me na ɛwɔ sɛ meyɛ wo suban ɛyɛ biribi a ɛyɛ wo dea na sɛ wo sen kentini sɛ wompɛ suban bɔne a obi antimi nhyɛ wo ma wo bi mmerɛ fi ne din koraa bɛrima bi anaa ɔbɛdi mfie bebree wɔ yɛde sua bia no mu baako a Hitler siiɛ ɔse saa adedua fie betimi agye bibi afiri me nsa agye sɛ me suban na mempene sɛ menya suban bɔne tumi wɔ mu paa wonim sɛ wobɛtumi si gyina yɛ sɛ nyade a wopɛ suban bɔne na ɛno bɛsɛ sɛ wabrabɔ koraa afei bibi a m'ani ngye ho koraa ne sɛ mɛtwɛn m'ani hyɛ da ngye ho meyɛ obi a metu anamɔ na m'ani bɛgye ho paa sɛ mɛhyehyɛ me da na mepɛ sɛ mehyehyɛ bibia pɛpɛɛpɛ mempɛ sɛ mmerɛ bɛkɔ atia me sɛ mekɔ baabi a nanso mepɛ sɛ medu ho ntɛm ɛno pa kyɛ sɛ wɔ sɛ bibia yɛ pɛpɛɛpɛ nanso menya enti
Mesua se mema mani agye ewo twɛn ho. Akoye se agropia me ni bonsam edi. Me kyerɛ no se mema wo afamefo. Enya ade obeye ma me buafu. Metina ha ya na mama mani agye wo ehu. Na ya ade amenya suban pa. Enti yesua se na ebema yeni agye ye dada abrabo a ye bono. Ede na ebesi se wotimi fa bosumi mu a na wo so ade ba kompo a obeye. Na wo nyinyi ade ba kompo ho. Na bibia obeye bia no wo nyi adwenbone na wo ka ade bone bi. Efa bibia obeye ho. Wo dwen se de mputo obeba wa brabo mu. Ani ejina wo so. Na me dwen da me ntumi nya hwenwa wo. Ani wuntumi. Ebia no bia nche mu binum sam ubetumi. Na so no nti Onyankopɔn de wo ba ha ene. Ya dwen sa tinka nya ne ntumi nya hwenfa no so nim bibi. Enye de bia na metimi ayi bibi afa tinka menya ho. Na so nye de bia na wosam ye de matinka ya kyerɛ me. Eno ne ade a wo se yesua. Enti ye pesha yensa. Na menji ni se ye tai tie sa asɛm yi. Message na ye se wo se ye tai tie sa asɛm yi wa sorry. Onyankopɔn bɔ yɛn ɛna ɔde yɛ pɛma yɛn. Yɛn nye robot. Enya de obema yɛyɛ bibibia ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Sempo yɛ de enu tu Nyankopɔn so sɛ ɔmboa yɛn a. Ɛwɔ sɛ yɛyɛ afɛ mu de. Yɛwɔ gyina yɛ ɛwɔ sɛ yɛsi. Mede owuo ne nkwa ato w'anim. Yi nkwa sɛ ne ɛbɛyɛ a wo ne wasefo nyinaa betumi enya nkwa. Yoshua ka sɛ mede me ne yɛde ɔpɛ sɛ ɔyɛ nanso me ne me fie de. Ye be som Onyankopɔn. Ɛno nti no wo betumi aka kyerɛ watenka sɛ atenka wo betumi nya atenka bi a wopɛ. Nanso de mɛyɛ nie. Sa momododo sɛ na gyitu mu sa tenka yɛnya na yɛde bɔ yɛ bra. Na woni watenka tumi sisa. Ebi wɔ hɔ emra wo pɛ na obenya. Ebi so wɔ hɔ emra wo pɛ no nsanka. Wonya tenka bi sɛ wobɛtwe odi akɔyɛ asɔre adwuma. Nanso saa da ne duru a ɛnyɛ wo sɛ sɔre mpo na kɔyɛ adwuma no. Enti ɛnyɛ ade atenka yɛ ade bɔne. Ana papa, me pa kyɛ sɛ obetumi nya de papa ne bɔne. Nanso yɛntimi ma mo ho kwan ma mo ni yeso. Ama mo nya yɛ kandifoɔ ɛne yɛ kwan kyerɛfoɔ. Me pa kyɛ sɛ ɛna bebre wɔ hɔ a. Me pa kyɛ sɛ nya de a meyɛ wei a. Sɛ me de mateka ne kɔyɛ a mɛka sɛ menkɔ babia. Nnipa bebre wɔ me kuro no ma metumi ka Onyankopɔn asɛm. Enti mɛka sɛ wo kɔ ɛna me ho mfa me. Nanso menyɛ saa abrebia yɛ a meba. Abrebia meba sorry. Debia sɛ wo sɛ ɔkasa mfonyin a wobɛhu mu wɔ so. Ɛwɔ sɛ wodwendwen ho sɛ mɛba debia na sɛ memba debia na ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi ɛyɛ saa. Enti na ɛbɛkasa fa sɛnea wadwen wano ne wo suban. Ɛha anigye a wonya wɔ w'abrabɔ mu. Mewɔ ha sɛ mɛka kyerɛw sɛ wobɛtumi apagya w'anigye mu. Afei, ade ɛtɔ so mmienu na mepɛ sɛ yɛte aseɛ ɛne sɛ ɛkwan baako pa a yɛbɛtumi afa so ayɛ saa ɛne sɛ yɛsua biribi a ɛbɛyɛ biara ɛne Nyankopɔn ɛwɔ n'anim a yɛyɛ biribi a yɛyɛ biara ɛde som Onyankopɔn. Enti sɛ mpo no siesie wo ho a Awurade mesiesie me ho sɛnea ɛbɛyɛ nnɛ me ho bɛyɛ fɛ ama wo. Biribi a mɛyɛ biara gyimi deɛ nnɛ w'ani bɛgye ho paa sɛ mɛsiesie me ho. Na ɛyɛ w'ani sɔ sɛ masran me ti. W'ani agye ho paa sɛ ɛnnɛ mato me bo na mayɛ wei. Ɛfiri sɛ sɛ anka mansiesie me ho a menya kama. Na miankasa menya atenka bi sɛ wobɛtumi adwen nea wopɛ biara. Megye di sɛ yɛyɛ Kristofoɔ yi. Baabi a yɛbɛkɔ biara no ɛwɔ sɛ yɛdan yɛn ho adi ɛwɔ kwan papa so ɛsiane sɛ yɛyɛ Onyankopɔn dea. Amen. Enti yɛbɛtumi ayɛ biribiara a yɛyɛ amanyame. Sɛ na meka na no anadwo no sɛ mpo wo siesie wo fie a wododɔdodɔ hɔ na wohoro wo kaa ho a wodi dwuma bi ɛte saa. Yɛyɛ ne nyinaa ɛde som Nyankopɔn. Ɛyɛ kwan bi ɛfa so ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ m'ani sɔ deɛ wode ama me no na mɛhwɛ so yie. Wonim sɛ sɛ wowɔ biribi a deɛ ɛka ho ne sɛ wobɛhwɛ so yie. Mese sɛ wowɔ biribi a deɛ ɛka ho ɛne sɛ wobɛhwɛ so yie. Ɛma mo nni akwadwo ngu mi so ɔnɔpɛ yi o. Yɛ nkyerɛwsɛm mmienu bi nie. Ɛwɔ Kolosefo homa a edi asɛm ho danseɛ yie. Kolosefo homa etimi asankyɛmu 17. Na biribi biara a moyɛ no asɛm mu anaa adwuma mu no
Munye ni nyina Awurade Yesu din mu. Emfa ne so enda Agya Onyankopɔn ase. Bribia. Bribia. Enya sɔre nko na ekomo Onyankopɔn. Yeye bribia ema Onyankopɔn. Enya sa wo se atu onwum na ye kasa Yesu na bibia gina wo no. Ɛwɔ sɛ yɛgyae sa nwum na ye ayeto no. Sɛ yɛmfa nsɛm na ɛwɔ mu no, ɛnkɔbɔ yɛ bra. Amen. Kolosofo hometi miɛnsa nkyɛmu aduonu miɛnsa na edwuma biara moyɛ no. Mumfi ɔkra mu enye no sɛ moyɛ ama Awurade na monyɛ emma nnipa. Enti ɛwɔ sɛ mogyitu mu sɛ nokwa na meka fa we hu no. Ɛwɔ sɛ bibia yɛbɛyɛ bia no. Yɛyɛ ma Awurade meboa ɛfiri sɛ Onyankopɔn asɛm edi ho adanse. Na ade atwa to no yɛ ma w'ani ngye w'abrabɔ ho. Abrabɔ na wo sesia no. Na mmomanye de wohwe nim sɛ daakye bi wobenya no. Enye meba mani agye sɛ mani bɛgye sɛ ɛdia mani bɛgye sɛ weba na wie ya mani bɛgye sɛ we hyɛ ase a. Na next time wani ngye sesia. Obi ani bɛgye wo sɛ nani bɛgye ene. Ana de opese o ya ne sɛ wo bɛsɛe ɛdɛ a wo dwendwen yɛ da wani bɛgye ho. Da bɛn. Na mehu saa kyerɛsɛm wɔ sankafo homa. De atie ne sɛ mehu bibia Onyankopɔn na de brɛ me nanso ɔno ma mehu yɛ. Ɔsankafo homa ti nsenkyekemu nkron. De ɛwɔ hɔ a eniwa hunu. Yɛse ne dia akɔnɔ kyini hwehwɛ. Yɛn so yɛ ehuhudeɛ ɛne dadwene hunu. Ɛse ɛyɛ paa sɛ wobɛma w'ani agye deɛ wɔwɔ sesia no. Ɛkyɛn sɛ wobɛtena ase na wokwan dodɔ saa nyɛma nyinaa dabi wopɛ sɛ wonya no. Na ɛno ama w'ani ngye ɛwɔ nneɛma a wɔwɔ sesia no ho. Nea wo sesia no. Woba na wɔn fie mienu no fa ne gyegye w'ani saa. Ɛntena se na nwe sɛ wonya nko wɔn fie miɛnsa. Sɛ nkɔla no hye suku ase a meni bɛgye paa. Sɛ nkɔla no makoya meni bɛgye paa efi sɛ mabrɛ ne sɛ daa me de ɔmo kɔ school. Sɛ nkɔla we wie suapɔn a meni bɛgye paa efi sɛ mabrɛ ne sɛ daa me tua school fees. Meni bɛgye sɛ meni bɛgye. Saa nneɛma no mu baako biara ɛkyerɛ wo nsa ka w'ani bɛgye no ɛyɛ adeɛ bi a wohwere. Nanso gyimidi ɛkyerɛ wo ni a wobɛdwen sɛ minyae anka minyae mmerɛ ɛde gyimani wɔ m'abusua mu. Minyae anka minyae mmerɛ ɛde gyimani wɔ me fie. Enti adeɛ miɛnsa ma w'ani ngye wo daadaa brabɔ ho. Ma w'ani ngye w'abrabɔ ho. Na deɛ wobɛyɛ bia no yɛfa som Onyankopɔn. Yɛwɔ abrabɔ mienu. Yɛwɔ abrabɔ yɛbɔ no abɔnten. Ɛne deɛ wɔyɛ mu. Yɛwɔ saa abrabɔ yi a yɛbɔ no abɔnten a yɛyɛ nneɛma na yɛfa nneɛma bebree mu. Ɛna afei nso yɛwɔ saa nnipa yi a yɛde kyerɛ obiara. Nanso yɛwɔ abrabɔ bi a ɛno no ɛwɔ yɛn mu. Ɛyɛ ɛno na ɛkɔ so wɔ yɛn mu. Nanso ade a yɛhu ne sɛ wobɛtumi asere akyerɛ obi. Na wodwen sɛ wode ho yɛ mehia nkasa. Media ye na twe ho firi me ho ententem. Esan so ho ye mehie. Asɛm ya woka nyina woka wɔ mu. Wɔmmra w'anim ayɛ seriye. Praise the Lord. Oh, bide Nyankopɔn do na do wankasa. Na wei ne yɛfrɛ no sɛ woyɛ nyaatwom. Ɛne azan afei yɛabrabɔ ankasa. No kra abrabɔ no ɛwɔ yɛn mu. Ɛna yɛn ankasa no ɛwɔ yɛn mu. Onyankopɔn ahenni no ɛwɔ yɛn mu. Onyankopɔn ɛba bɛtena yɛn mu. Ɛfiri sɛ hɔ ne bea yɛ edi kan yɛ ɔpɛ sɛ ɔsesa biribiara wɔ hɔ. Na ɔyɛ biribiara foforɔ. So ɔyɛ sɛ ɔbɛsesa abɔnten aba mu amfa so bi ani so. Ɛno ne yɛ sɛ odi mmara no so. Ɛno ane saa hyehyɛeɛ ne mmara. Saa nneɛma wei a wɔsɛ meyɛ no ɛnyɛ ade a ɛno bɛsesa me. Na ɛso kyerɛsɛm ne sɛ ɛma mo nyɛ mo ho te sɛ ewiase na momfa adwene mu mfoforoyɛ ɛnsakyerɛ mo ho na monya adwene foforɔ. Enti ade a edi kan a ɛwɔ sɛ ogyidi ni yɛ. So mogye Yesu sɛ ɔmo kora agye nkwa a ade a edi kan a ɛwɔ sɛ woyɛ ɛne sɛ wobɛdwen sɛnea Onyankopɔn adwen.
Roman fo home ti du mienu nchichemu mienu ne se yebenya adwen foforo. Enya nkyerɛaseɛ. Wante aseɛ meboa. Sɛ yɛkyerɛ wase a wo ha prekope no kɔfiri hanom. Nanso nsakyerɛeɛ deɛ agye mmerɛ kakra. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛsi nkakra. Enya deɛ mfuso bi anim adwendwen ho nanso medwen yie koraa kyɛn kane no. Na meka de foforo bi Onyankopɔn ayɛ ama me akyerɛ mu. Sɛsi asa adwen a medwen ne nya a ɛyɛ a mehu. Ebia ɛba deɛ nanso nya deɛ ɛkyɛ koraa. Na metimi hyɛ no nso ɛfiri sɛ meti nka sɛ biribi nkɔ yie. Munim ɛwɔ sɛ yɛsua sɛ yɛbɛma yɛ adwen akɔ wei so. Ɛyɛ den sɛ mekyerɛkyerɛ mu nti mɛyɛ sei na akyerɛ mu. Bibi nkɔ yie. Wote nka sɛ wonni asomdwoe saa. Asa wonni anigyeɛ mu. Menim deɛ nti a meningye. Sɛ wonni anigye mu a de kan wɔ sɛ wohwɛ ne sɛ wohwɛ w'adwendwen. Wohwere w'anigye a de bakɔ wɔ sɛ woyɛ ne sɛ dwen asɛm a ɛyɛ a woka ho. Obi wɔ ha ɔda so awɔ ɔha wɔ n'ano ho anaa. Ano akɔyɛ sɛ aboa bi a n'ani ɛden. Kyerɛwsɛm ne ka wɔ Yakobo sɛ ka kyerɛ ma deɛ onipa biara ntumi ndwodwo no. Sɛ saa de ne betumi asi a gye sɛ sunsum kronkron no aboa ɛwɔ kwan kɛseɛ so. Abere biara ɛne de biara. Enti enya de a mɛpɛ obi akyerɛw sɛ ɛnɛ nso meyɛ nkyerɛkyerɛ afa adwen ɛne ano ɛne suban. Ɛsan sɛ yɛadeɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛte. Bɛyɛ mprɛnu ɛkɔ mprɛnsa abosomie bia sɛ bɛyɛ adeɛ wɔ hɔ a yɛwɔ adwen bebree ɛkɔ so wɔ yɛtiri mu. Na kyerɛwsɛm no kyerɛ yɛn sɛ ɛwɔ sɛ yɛyi deɛ nyɛ nyinaa firi mu. Na deɛ yɛ no yɛma no wɔ hɔ. Ɛno no wɔ abrabɔ no. Ɛnyɛ deɛ atwa ho ahyia no. Ɛnyɛ tibe ɛwɔ mu no ɛna ɛma yɛn ngye na emom sɛdeɛ yɛdwen saa tibea no ho no. Ɛyɛ kwan a yɛkasa fa yɛ tibea no ho no. Ɛnyɛ deɛ yɛ nipa mo yɛ abrabɔ mu no ɛna ɛma yɛn ngye. Na menim sɛ nipa bebree wɔ ha a ɔmo mo akɔ mmerɛ mu ɔden mu. Ɛma ne nyam sɛ ne nipa bi sɛ nhyia da ɛfiri sɛ ne bi ahyia da. Na metimi aka wɔ akyerɛ mo sɛ mmerɛ a medwen ɛfa deɛ ɛnkɔ yie wɔ nipa mo abrabɔ mu ɔmo me ɔhaw no. Ɛno na ma ne yɛ den sɛ mɛpɛ ɔmo asɛm na m'ani agye ɔmo ho. Bɔmmɔde na yi krataa ketewa bi. Ɛna ebi a ohu kafo anasa ɔman mu baako. Oni akro wa wo nkyɛn a wɔbɛyɛ ɔhaw bi wɔ abrabɔ mu no. Wɔse ba wo maame wo papa. Ompotemfo ni bi na ɔbɛyɛ bi a mɛntena hɔ sɛ nea wonim hwee asa wo do bi a ɛnyɛ nokorɛ. Akɔhwesɛm. Fa krataa ketewa bi na kɔso na kyɛn mfomso a ɛwɔ ɔmo ho no. Na afei, afa baako no nso hyɛase na dwen bibia obetumi bia a ɛyɛ fa ɔmo ho. Ɛnyɛ deɛ bɛyɛ den saa. Muni metime hwehwɛ nneɛma bi a ɛnkɔ yie wɔ Dave ho nanso mfomso bi anhyɛ da ne ho yɛn nyina nim saa. Nanso munim sɛ medwendwen nneɛma a ɛasɛm o. Dave tutu nkukuo mu. Osi nneɛma. Ɔto mentadeɛ. Ɛmmerɛ ɔmahyɛ na mehia sɛ ɔbɛtɔ ma me biom. Ɛna afei nso no wɔafa baako no bɔ golf paa. N'ani nso gye bɔɔl akansie ho paa. Na wɔtwe atwam na yɛde nsa hyehyɛ yɛhoma bi ase. Ɛna maame bi twi bɛn Dave. Ɛna ɔda ne n'ani kyerɛ me kaa sɛ me kunu ani gye ho paa yie ankasa. Ɛnam ho nti no na wɔtwe bia ɔbɔ golf mprɛnsa. Na sɛ me mama adwen kɔ nneɛma mempɛ nko ara so a munim sɛ tɔda amanfo gyae awareɛ san sɛ ɔmo de ɔmo adwen si nneɛma ɔmo mpɛ so. Mene Dave aware mfie 28 na nenti ama yɛaware akyɛ saa no. Ɛne sɛ yɛn nyinaa yɛsua sɛnea yɛmfa yɛ adwen si nneɛma a yɛmpɛ so. Ɛfiri sɛ metumi aka kyerɛw sɛ ɛmfa wo ne nipa wobɛnya no ɛyɛ den mfomso bi bɛwɔ ɔmo ho. Wote dɛm kaeɛ no mesi ɛmfa wo ne nipa wobɛnya no ɛyɛ den a mfomsoɔ bɛwɔ ne ho. Nipa kyɛ sɛ yɛnyɛ ɔhaw wɔ yɛn mmɔfra ho. Wonim asɛ nea ɔmo suban ne yɛ deɛ nyɛ pɛ
nti ya na yɛdwe ho sɛ wokra ofiri fa umfiri me mu wakɔyɛ sɛ nipa bi ofiri asuru baabi yɛnte aseɛ na wɔn tɔtɔso biara no enkwada yɛ nneɛma ahodo a ɛnyɛ nneɛma wo yɛ mmerɛ na ɔyɛ akwadaa no na wo ni wo betime yɛ furutiri mu sɛ wo hwɛ nim sɛ wo ma ɛbɛyɛ bibia sɛ nea wo yɛ no esan sɛ ɔmo nyɛ wɔnyɛ obi bia sɛ nea wo fɔ yɛ no amen mekai de bia mase ba kono fo bu fu me ni Dave esan sɛ yɛtɔ dishwasher nyame nkyade no ni dishwasher ɛna yesu yɛ hia bi wo betime twitwi san chance nim unhia dishwasher ɛyɛ wɔn wapa nneɛma ebutimi fu wɔn ho esan sɛ ɛnyɛ bibia akokɔ yɛnti enti ehu hia sɛ yɛbɛhwɛ nneɛma sɛ ebia ansa na obubefu obi sɛ wɔyɛ bibia ɛyɛ trosem ni mu haw no a ɛnyɛ wɔn toatoaso nko ahaw no efiri sɛ nya de a wobɛyɛ saa de no enti sɛ medwendwen nneɛma me ne me mana fam nyinaa no a ɛne ebufu bi a me de fam mu a akasakasa ne menti me ho ase wonim sɛ ne tie sɛ ɔkɔ mo dan mu sɛ wobɛtena me fie ha no mo dia wɔn anim sɛ ne yɛka no yo yɛka no sei sɛ wobɛtena me fie ha no mo dia ɛwɔ sɛ wo siesie wo dan mu hɔ nom ɛne de ɛkeka ho sɛ de me nyinaa nyi me wɔ nananom bɛdu baako koraa me nyinaa nyi abɛyɛ mpanyimpa yɛ nyinaa yɛdɔ yɛho hie na medwen sɛ yɛasɛ yɛ mmerɛ bebree de ako wɔ nneɛma a na mfasoɔ biara ni so na wonim deɛ ma ne baa saa ma meka nkyerɛ mo moayɛ krado anaa na ɛyɛ ahomasoɔ suban bi ɛnneɛma bebree na ɔmo yɛɛ na nyɛ ne kwan so a nanso na ɔmo nyinyi ɛnyɛ sɛ meka sɛ ho hia sɛ yɛbɛteɛ ɔmo nanso na ho hia kra sɛ mebubefu na sɛ obibi a ɔmo yɛɛ ho na wonim baabi a dodoɔ no afiri baeɛ me ahata suba yi na ekra me no sɛ biribi a ɛbɛyɛ bie na ɛwɔ sɛ yɛ no meme kwan so anasɛ yɛ nya kraa na menim sɛ nya de mu bie wɔ bi nanso wɔn hia bi no betumi akɔ so afa ma w'ani ngye saa nkwadaa no ho meda ase kyerɛwsɛm no koraa ka sɛ ɛwɔ sɛ ɔyere ne gye ne kunu ho emra me ka saa pɛm ma dwene eba mo bi tirim sɛ anka wo na waware brema na maware ne na anka woni ngye ayo mebu sem tie aduonu mi asankyekye mu nson na sɛ nea ɔdwene wɔ ne mu no sɛ ɔteɛ ne no sɛ de ɔdwene wɔ ne mu no sɛ ɔteɛ ne no ye de besi he ya sɛ na ɔdwene wɔ n'akoma mu no saa na ɔteɛ afei yɛhwɛ kyerɛwsɛm foforɔ Roman 4:9 kyerɛmu 9 minim na me Jimidi Awurade Yesu mu sɛ biribi ara nkasa a ɛnyɛ fi no na deɛ ɔbu biribi fi no ɔno ara na ɛyɛ fi ma no ne kyerɛkyerɛmu ne sɛ biribi yɛ fi na ɛho nte a ɛne ɛyɛ onipa na ɔdwen sɛ ɛnyɛ nehu ne saa afei na Paul kasafa enam a yɛde ma abosom ho bibia de sɛ nyama bi wɔ hɔ a ɛnwɔ sɛ yɛyɛ nanso na ɔkasafa asɛm bi ho wɔ na samre na yɛde kɛseɛ paa ma Kristofoɔ wontimi we na ma yɛde ama abosom fi sɛ mmerɛm no ɔmo ntimi we nanso sɛsie ɔmo ni saa mmerɛ no mu biom mmerɛm wɔm sesia ne yɛ adomre ɛna Paul ɛka sɛ hwɛ ɛnyɛ de saa mmara na kyekyere mu biom Onyankopɔn mmara no deɛ yɛda so ade yɛ adwuma nanso saa apam dada no mmara no deɛ ɛnkyekyere yɛn biom enti na Paul ka kyerɛ ɔmo sɛ munya anim sɛ abosom no nyɛ hwee no ɛne na ɔmo ntimi nyɛ nam no hwee enti mo ɔfa hodie sɛ mo we nam no a na ɔsɛ ɔsa afa hodie no nanso no sɛ wodwen sɛ ho nti a ɛne na wo no ɛho nti ma wo enti menwe enti die akra na ɔka no sɛ wodwen sɛ bibi nya a sɛ mpo no ɛyɛ a ɛbɛtumi ahaw ɛne onipadua nyinaa te sɛ ne adeɛ no nyɛ nti ɛbɛyɛ ma wo sɛ wonkɔ ho koraa ɛfiri sɛ woyɛ bibi na wodwen sɛ adeɛ no nya a ɛne ɛho nti ne wo na woti bɔ so bɛbu wo fɔ na ɛno bɛwie w'asomdwe ne w'anigyeɛ ɛnyɛ abere bia na ɛbɛtumi ahyɛ yɛate nka so nanso Nyankopɔn mu a bɛtumi ama yɛyi nea wɔ sɛ yɛdwen na yɛhwɛ deɛ yɛbɛka
na yɛtumi anya suban pa mpo no ɛwɔ tebea a ɛnyɛ mu na medwen sɛ tumi ɛwɔ mu. Yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka